Bijina Hama Ghana High Service. You may be dear and I'm saying here, Panty, Penny Pa or Ghana High Service, so Dr. Kumabuaji, a kind of who ha. A human resource director or wasn't memo her, or also kind of who. Director of Finance, Ashanti Region, or kind of internal auditor. And I'm contacting so kind of who, Fisan and Sian or Kwahum Jimu. And now you were Director of Public Health. Na eba ewiya yamane ene se yebeka apomde ho asem na se yeka apomde ho asem dia na yenwura odi mu akotren pai se nye se wi a na yekomfa no chi ana se kononwo ana se fomena enye sebi ni fie nku na otena na emubutu anamom mbehwe de yeye de ye nyina na nisem na ebreka kra bi bebusumi atwa mu no na Dr. Penimpa ohwe asanteman so no okofie koje na home enti na akoba se ye de bafoforo be hye nanan enti Director General ama obi a oba be senior okoye no anamu wame abrante pa senia Director aweseguma no se benka na abrante na odi abraham Achobeba wanim. Brother Dr. Fred Adomako Boati. Na sifri dahu mampon sechire ni ena nyina hi mpono atwomampo no a. Enti na chese mfie ena wabai. Dr. Adomako Boati e wo heya okọ school okọ amenkumasu apon mu. Owie no ye adwuma kakra otachima esa de ne bai. Obetra me nanse wosuntreso sua dia eho na me ne ye adwuma ofri ho na okọ regional office na okoye director of clinical care ebo na baso ema Bunu East Techiman ebra yede ye ho region no regional director we ka so nkonkohweso na owo ho aba semfemi no ne feni na ekwan da santemem ha yede naba enti ye baya amani ni se yentumi nye bibia wagisafo akotena sede na mumon nko ba bia onko ye hwe o se yede ne bre yenwura na obeje ni nhira na ka kire ne se yenwura dwuma wo ye ewo apomden ho nsem no ye do bifoforo aba se bibia yenwura de nkrama no a ode beko akoma doctor fo ne nurse fo a eye adwuma no na ye baya na ya nanso se no no afi yekuta yensem bomu adie yenwura die wumu otomfo acha me die wumu nananom die wumu krachefo ene ono aboa yenwura me edi dwuma nyina adie wumu afi nso ekuta yensem shina fadaka baako ene broni sapet na ebaya ya nantese no no Nana Edamasipi since about 12 today. Say Nema Bibri the C. Send a car last time, you know. They see the bear hospitals, bear num dear. I ready swimming podia, Marshall Mupine say almost 30 in your Hojuma. And now I can Busumi Munano, it be sure Selina specialist Massey. Trade Robonso Sabronum and Tradiana Swami Naka so such a from Plains and Subaho Nina ready 40-bed hospital at Ebay Juma Niaka no so and Yuguso me permanent so never so abeshow Abama information maybe a drink and a branching so the Aban so. Yeah, I don't call Bono East, Najmo, and it's many so a shaman crying says, I didn't baha. Usually say a bit pija health and so into the best dress will be a Bono buying Mumbuano, Naba Jumo, and Kosukama, and went nearby, and I recipe. The soul said there. What a Japon, they can't teach a moon foul, Sabe. Apomodin, you know, Dano, Sabi Adoma, the one and all hand, which may be a corner way. They say, don't be see a name, Adama brew.
nti death of health no as say one try cry ono abeso ne nsa e de na ba be hye won nsa na no dwuma de bia wa bia no tuma to aso nti na wukude na ode mpanyefo eka ho nyina se bobo mudin e kire se wadom ebru una nan na death of health as be we no se no dwuma de wadom ebru aya na okonu school owi ezo so se be yakono ana so trans try esu anema ansa asabe say you go for akoto aso ansa na edeko breeze na breeze so say be ho no mfi menu ne fani na no dwumadi aso ani nti let of head so you know no say be wadom ebru do hwe no dwumadi a okoye no obro ho no a ho nyina say be onsa ase ne bia ese no kura say be say onba no ko ba bia obi na ba na say de usi pe apomodin le mafa wo so mo say be ya de say be nkoso be ba no to the bia wo kan say wadom ebru adusua ene pomodin ene chechire oman ti ade da bia no so ndi echire say be ya de wona na odi instrument no da no no we hwese bibia be kwa no pepe o say hospital no ma ko be say enum I ready I say so me kwa de mo kwa so mo nya adwuma ti sabro num na dobon so ene nkura keka ho nyina so enche wo sumi wi ya ko na wi na mo so o mo nya fitu mo dwumadi ase ya ka so nyina so no bompa ya se be ko na fe wi no o mo dwumadi nyina so etme afiti ase na o se wadom ebu na na o ze ne be kire o ma na puna ko be safoa so o hwe ho na mo mo fiti dwumadi ase nzo wadi ho nshira na wadom ebu ansa na ma na ko akofiti dwumadi ase ena ne o mo dina ba se de ne ba chia wo so ba ya ye se be snap pentunsia o da bompa ye na doctor say wadom ebu do se na na wa fi no free sen nanzo sebe nesinu mu odin nanzo sebe woji ho nshira alternative on sebe ma yeduma pa e da boa santaman e ma na ko achiri nto ba ya sebe na te se no na obo ma de o cheme bo ma de na yinko bo ma de two for that director once ono aso ni nua kitu ansa de na abraya director ko ko so to pa se ne wasu wuli okumo ya odi nebe jano no wasu to de nebe chie ura o do ba e mo akwaba baba yo tubo si o mo papa na ayare renti na agina hanti hospital ya kaka mo nyina waso be aso na ahwemi ye ma se renti na wujina ha se ya do she nsa hospital le do to wudi ya te ka wundara ule be so za be so amasa tuma aferi me twen o se aferi o twen kuma wu ma te se kika no ho se ka wu mo se mo wu se se ka no ho ade ye sewia o no to na ko hwe ho ana ka tabi aka chiri dan so doctor de so say o hwe kaneni ese kania kaneni ese kwan as contractor no so watu prum yo se kaneni ese kwan kaneni ese kania ni na de to welu no o yaye ko ko ta de sha nsa no aso watu prum ya no ahwe ama me kuma busa as sika sembi shemu ho da bra o se o se as sika sembi shemu mo hwe ma no e busa sa se o de ma kaka e ja ba de susu se ya o ma sika se o na be din enta na ase kwa no na de se you ba ye fam bia no o de fam de bi de se ya kwa mi obi ahụ na ani dada no mfidie ni bi na etutu ba ho o se do kwa o bia ko no o wie de le subidie se de gumu no lo ka se dada no fidie de be mu na nzo amro de a na e mo na se ba ya no ma hwe ni nyina ama me o se ni na o hwe ni na ama no se be ya dia sa man ko so se be no ma e fa sa no house no e do so na konfa no chi no mo ne ade as a health service bi nso wo sei ya na ma ho nsam no nso wo hu ni ye o se ko no chi nsam no so akoye bibia wo wo nu mo ayo a o de fu akọ no chi se be hospital no se be ya bi tu ja na so ya ho nsam no so mo ni ko ko yi pa ada ya na esi bi wo health service bi nso wo ha na ye nwonwan o se bi wo health service e bi so wo ha e hu nso no e obai the trust in this position where they were quite penny no na gina ho na me director o so de wa do na hai to wa ka na wo kama wo e mu bia wa ni mu se se be ni bra de ti
ɛde die di nyinaa akyi sɛ bɛyɛ a ɛde mfuntuo ba no nana mu nya mu nyinaa no ɔkɔ kɔkɔlɔ kye ɔka sɛ ɛnyɛ asakɔ mu anko efiri hyɛ mu hɔ nyinaa no bi twɛ mu kɔsi kofo bi a mu nyinaa dɔm nipa ha yade a ehu hia ne nipa baaba. ɛdɛ na se sɛ wɔyi ɔno ahwɛ mu ayi nipa ogyina obetumi ayɛ adwuma n'aba. ɔsɛ wɔn wɔ ase sɛ wɔahwɛ mu ayi nipa a wogye ne die tí o tuma yɛ no n'abɛkyɛ ne dɛ. ya mu a mo ka ho nso yɛ dɛm ase sɛ mo hwɛ ma ayaresa ne nneɛma nyinaa kɔ so kama. tí mo a mo ka ho nyinaa yewura wɔde ma sɛ ɛbɛwò sika ho no sɛ mo ahwɛ ama ayaresa adwuma no bibi ɛkɔ so ma na wɔde ma sɔ paapaa. so si yɛ de ase papaapa kuma deɛ waba baako wɔfɛre wɔn mɛ bio nti sɛ sɛ yɛ sɛ de yɛ lẹ́tà kuma kuma sɛ ɛ ɔba yi sutu ɛsɛ kuma ɔba yi ɛso. So the massive, the core where you are here.